Ghana man force edi ye. Of course, party bia ni send baby ujina. Nanso no party bia odo o minor dear. Or June send your becca or minor boom nana anti amadesa no not here. Yeah, that's the far say when you come. It's made a must say. Yeah, Adom TV waha also whatever you may live. Sarah and I went to 24 TV and I Ghana 24 TV. Adom TV Amamere so enie said the Amamere ni amane de akoso o my Ghana yempesi enchi be yurantino and Adom TV afa to ye ho so de Amamere dwumadi esom sabre no abusuan de ye ginam ye gina ya maame maame sewa bame na wa free mu a Bame Busia etine na wo twedadie na ekoso e wo bia ya wo no ankasa wote e wo abelempe wa bra no wote ase no na ba bia no wote no no behunu se nananom ewura mu a wo mo ne abusuan eba na wo ne wo mabegya mo na menche se empanimfu akukudam ye gina mu afra no pa no anopano Ghana Mampenyi His Excellency Nana Danko Akufo-Addo wone na bedi eche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo mu nyina ho kafo ebai na emprempre ya no Mame Joyce ayi yede na twetwe nkomo owa habi asofo akukudam ye wo fie ha se no ama achese mame ye beka say ye life well lived na mame ndi nchi every wanchi enti na se wanchi hemfo ena wo mo kira Amamere ene amane no wanchi ton ena ofra waba na abusuan edi kan aka se ombebubu asese a na April bosome de to so aduonu nsia na mame obepa ne korabre na obefra se na State House ena wobeye enkran ha de no wi an 27th no wode na ko wanchi sanse kuntu wo hwan ya ne nchia na ekro enti 27th ena obeye wanchi de na Nyankopon ya adom ne kwasi ada no wakata da chi kra nti hwe ponti ha asofo akukudam wono mo Nyankopon ama wo mo nimdie ne nyansa se wonsom eni dom anim ewo nyamesum mu na MPP amanyekuo no nso empanimfo pi ewa ha enti ubehunu se MPP amanyekuo no titena ni waje adwa chairman no chairman age adwa ewa ha sei se dem di kan ye no anopa no bebre bae anopa no opanyini Jombo adu bae anopa na wa ha na ubehunu se Samia Wukuba anopa no abranye wode ne dia bakọ mrahye bedwafo pi aya waso West Wogon mrahye bedwani Mame Sairam Alhassan ena hu se wote adwamu a oni abusua ebesu abom se de kire no kora ka se wono mu a esu no ye ne wo mu nsu wo mu asere nso wone won sere ebro Obaatanyin Amma Bame Busia ete ase wutimi se wuyi se wosom MPP amanyekuo ne to nchen a wosom ma Ghana nyina amanyo nsem oba na ne eden timi gina mu epre ema bibi eba oman mu no na oye saafo no ebia enti nananom edi asa di Amamere ne amane afi nana atena adwam esansa ya Amamere ne amane enti no behu se nananom gusua eba ti sabre ocheman kwansra hene ene ne mpanimfo abedru na mensera menkwa nananom ena so na yeni nkomo nesre na makwa nananom na so na yedi nkomo sanse na utu wani so a uhunu se Mame sewa Bame Busia ne nwoma ewa ha ya wo mo ahyehye ni books na se nwoma a ochroye na watu din se the bitter sweet pill of politics, the bitter sweet pill of politics.
na se my Ghana amanyon nsem no de ede de enwu no de ye no kwari trodo sanse woti ase no na we obi a opresa amanyon nsem bekoye no my Ghana so wagina yie ti nananom hemfo ye firi wanchi aba sanse ye maame oye wanchi de se kron ye besere na ye ne wo mo atwetwe nkomo maame ti ase no na ne su etesen nana akuratua siasa ye wanchi tafohene okay wanchi tafohene atnase besere na makona nananom nan so na yadi nkomo Adom TV ana ogusu a wo hye no Adom TV ana ogusu a wo hye no na nananom atena senti yenko na yeni enkomo driver and car owner car number nananom egusu a echia G for Ghana nananom gusu echia Ebasra ara ho samba na abane se bomb atu car no echi class no was a bomb bi you didn't bomb ko affect echi no enti registration number ni GN ya mo GN no obi ani 3632-15 3632-15 was a design extra color ni green that I say they will be intact and I say nananom eni die ni awbrasie mu tu hu se nananom atena se mpepeku ayo ayawa beko na ene wo mo atwetwe enkomo ya maame abuwa na eni nyina ene wa ha maame ti ase no de wonim soma wosomoye yeni ni nyina mu enkomo tewo penimfo mesire me ba mo na so kakra ewie de boko ewie de boko Obaatanyin ti ene yenyina yehia wa ha yenim se brichi abo na oyede se kronkron enti enene mo wa ha ma meti ase de wada ma yeni ne ho nkomo kakra de na ubetumi aka fa ma me ho bra no wote ase Madam ase ye frame nana akratua adutwim kyereme siasa kofo wanchi twafo ehene ye maame ya oda famwe ye maame Amma Bame Busia wanchi mamu ni din tetia aye Amma Busia oye dishia ofri sofo asiefre nananom sofo asiefre ba panyi a sabre yatue ni a yehu no aka wuachi aso abusiam so mamu so ne famu me de ni village mu abepem breya ene odi afri mun oye onipa oka abusia bom oye onipa abusia nsem hia no na oye onipa otinani ema obi biara oba ne nchen eno nti enede ye wo ha na ye nibre ye ni ata kokoso enya ne keto mu e na kase so every say de ya hwere no payimfo se adre bi boa ye babubom nanso adre yi de ne seso ebe ye den every say ofri tete ena eba ofri chiri na makwa nyini eno na etenkwan mu eno nti na adwen ne na nyansa odi afri mu nei ewom se ajabi wu ajabi ti asede nanso eden ma abusia no eno nti ma ne dai ye hia ebenya anka ye nsore nanso mpanyimfo sa wode dafunu a wode da ma adampan ye be ye ne den nka na ense ya didi nanso ye be ye ne den owuro kurade a enkwanti monje
ye kan se urade emfa ne kransi ba bi pa na ye nyina akọ na yekoto ye maame ya said ye oye mayen a ye de anije e de ahosepe ehia no da bia na ye anije no wa ye sa mayen damase ebusua na se eno no enkomo no ena yedi nananom enkomo twetwe menko eye nana kwaku bedi akon a wotoso enum enso ho na yeni enkomo nana misira me ba ona so kakra ewie ide boko ebusua enyina yedehye Maame Bame da ya wansori enim se wonim no dia ne yede bekai maame Mami Busia de nia minim se wo mampanyin dada eba a ofri wanchi na nde muhu ye ha sebio me yebranam hene na mum me wo ha se mi wura kofi drobo ayewo da na kokofri bozonfo ni dimu na mete ha enya me nko na me baaye ne na brampe hene na na tachi abiam nene na busa hene bafu jan ena ajubi kete ni konti hima ena ne yase hima nana konfo abena na ye baaye so a sebio oyede shema ye nyina edam se wo free wanchinti na ne huhu ewu mame ni hon a sese wo kwa e haye pa ne se na ni bri adisua ho yie pa education nti enda sebio woda ni sabe kusu yi eye abusua nyina ya eye wanchiman nyina ya obibia ebise nipa bia odi wase beba ne ho nko ade sebio wadwene ho na wabamum yaye nti nne ye ba ya ye ba abusua nyina ya akọ ye ma wanchiman nyina ya akọ sebio wote ase a ye nim se nka dachi wanchiman betu nkon ama obibia tie ma busan fo nyina ya akọ yeda se wone yen edi nkomo ye bubu sese a na chese maame efri mo no maame efri mo no se eya afrasa na se finhye adwo wotwe nsia de onyan ena yede awura afi emu Chairman Stephen and team atna se we say Mami the chief there. Chairman Stephen and team and the clergy nese asofo akese and na wo mo atnase Mami ti ase na oye MPP amanyokuo no eba kronkron nti se na wotu wani na hu MPP mpanimfo de na wo so hunu se omunyina ade omumuduro ebetai Obaatanyin Amma Bame se wa Busia ene abusuachi na woche dadie no aye shonko sanse otiase no oye ema amanyokuo no eye pi ema oman no Eya so buade a bibie ni obi. Yenim sa wachiro book. A book no yasa ne la ye hye so omanfo obeto. Ni book no yeni hu nkomo kakra de enti e wo so obi to maame be ma ni book yi bi. Oh. Book no de otro ya che. Epie ya che. Medium obi na me no so bebu sa meka. Emu nsem the content. I wo mu no eboa e ma so kenkan bia wo na wo be hu sen na Ghana na tie ene Ghana etesen ene mo anu kasa kakra ese politics enti meta so book no maka to say obi apebinto efise mu nsem ni nyina yade a ono na ni hu yi na so TV ena ne wo fabuzi aka bi kire no ono de ne nya hie se o eyade a no ne wo fabuzi ano ena mu bom enti na sem bi obeka no ejinza wo se wonyini but ojidi na de ball bra ebe yo yada se na chese yene na ote eto so kokoben ochema kwansra hene ene ene no cheche nkomo no osere maame ni mpon ne Obaatanyin Amma Bame se wa Busia ne maame ni mpon
ene no no sansa ma meti ase no otete mankasa otete nipa na futuo ena ama na dru bebi a wadri. That is harmonious choral for you. Harmonious choral. Omune jina mu ene. Ye wa rehu mu de enso. Omojiti ye ni kakra sanse. Mame odi nchene. Wobo branso. Ntini nyina mu na wase ade danse. Eni die. Owo musa Yesu die. Usha minifa so abehu nsempanyimfo pii ewa ha wo mu nyina eba beka abusua ho na Amma Bame wo mo edi na wocheda no sronko enti memmo mpini bi na yani nkomo ba ko mienu a wani mfa Amma ho brada Amma te ase no yani sa enkomo no ebia na so de bi atu kotokuom. Enkomodi egusu ekoso memmo mpiri mpanimfo na yani enkomo ananom mesraba moni mu kakra weda madama kambesi edi maame ho nkomo kakra oti ase no ene woni ho ye boni di ade ne ade bekai no anamo be ene otu ye boa oman ebu amu ni panyina wadama Antama Sadia Freno Oyobia Mami Osha said o training to setting or the Babe teacher ni Nanso so politics amane kwa esesa na o ma bebrebe na politics no hu se obetimi asum nipa sene osum nipa teacher ni no enti ode no hu ra politics munimia Dr. Busia Adom Obeye Council of State member Obeye executive member of NPP at least Ansana Onyini and Tikase until my dear the life in our devoted to serve people and the nation. No or sum nipa Obia Unimna Oba Hasibia neba the money the baby if you say or nipa hondo Nese Mame ne ho nkoma na yeguso ayedie no maame ye nipa dodo nyina maame metwaso na yeguso na yedi nkoma ya maame bomu nso wo ekire ye beko na ye ne wo mo nso akodi enkomo na ya hye enkomodie na mu ne ye wo no me ambushi me maame no mu na ye ni nkomo mpanimfo mesremba moni mu kakra ye di maame ho nkomo kakra mo ha ye de ni mu se ye ya mu ni maame nti ye di nkomo me fra se o ma ho me wi a na maba ho but okay nun ni nyina maame mpacho ye fra o se e fra me akua Busia eso ka Busia abusua ne ho pacho an Obaatanyin Amma Bame se waka ho me aso me ye se wanti anu hia mpa Busia otiasie no na otse say oye batan on dey me chere obi obeba ne fie bia no na afisa so no onu so no ye caterer so apart from politics ni ade anya enti wo ma ha ema komo ne oda obi a chese wo ma mo twom akwa otimi frɛ wo mo wo ma aduane di enti wo ma bebre se non biological emba so ai no ye ni papa so ai yanso yenim se maame wa famu abrabo amanyonsem efia setena ematete ye hu se ni book e ba abonte ache denso ene ye de bi ato display ayeton die ntie wo so obi to sabuki se ni pakro no o se
sweet and bitter pill of politics. It's just a person just a bibiano. Papa will bed and a bonnet so. It's no who the experience. Also, between the two home for say bibi bonnie biba wakwemwa. Papa so soon and pass so I eba. It's not just also the two down your ball bra. Nese a footwo ewo and woman no emu. A footwo woman in Muya was it. So, try. You see on display the bitter sweet pill of politics. The bitter sweet pill of politics. I don't know. Mpenimfoɔ egusoa eba ebusua edanfofo emma wɔn mo a wɔtete wɔn mo sɛde wɔn ka no enya deɛ ɔwɔ no nko ana yɛ ne ba obi a wɔtwa mu kura no maame etumi frɛ no na wahyɛ no sanse ɛkɔm deɛ ɛya nti adɔfo gusoa yɛ a wɔkyea ebusua so atena se Yegusua Obaatanyin Amma Bame se wa Busia ne braso enti yedi ho enkomo yemra me maame ho na onka bakosem kakra mfa maame ho enkyere ye yemo adwo mu akwaba pese ne udi maame ho nkomo kakra yebo maame din a ede na wose ba ni patri so politics ya ayemie odo nyansa ena adwumaden ena onu aduane nso first class. Exactly, she trained abroad. Yes, most people don't know this. Edi pa bebre ka se ma meti ase no wo fa na fichire kura kwom ne wo no kre obeba ha na aduane ebu ha wunni kura obe force osedi wo pese odi bi ko fie kura obe ma wo sa no te Obaatanyin pa a na yemie pa tie dana se may she rest in peace. Yeda se na se ma me se wa ampa fo se wa brakatu ena ne na watch de die koso wa belenpe yedi nkomo asofo mpanimfo ama wo mumu so bye daddy national chairman and the new constituency party chairman sorry asofo akukuda mo a omo betena se afa na braso ma mo mumu eso a wonom eko nana akratua adutum Chemisia sa a otoso nan eye wanchi twafo hene na wama ne muso one na hemfo ne na pamfo wo mo amo muso a wo kro no Obaatanyin Amma Bame se wa Busia aya mampanyin dada Busia wo fa se prekope ena ne na wo cheda ekoso sronko no ne na wo cheda ekoso sronko nti yegusua edi nkomo wo Adom TV so abusuafo mama kwa aba mi ana mafro abusuafo wo ha ne de minim se bibi nti na wo ha ana se bibi nti na wa me patron nti die nti awa me wa ha because me beja me see you DVL see you Mr. Kwesi Adom Busia nti me staff of DVL nti we are here to support him nti you say we are staff wate nkomo bi omudi ma me ho nkomo sei
Maame de ohun bia wo ye nipa nkwa de ohun was one of you undiscriminating. What you say ohun ne ho say wo high and you are low obia ye level. That's one thing about him, and very humorous as well. Thank you. That's Yeguswa ya di enkomo. Me ambushi unsu bi ho. Ne edi enkomo kakra bi. De na wodi mfa maame ho. Wakani na nti. Ye na ye hye mu say be support ye beboa. Because now we in the participatory nti. Ntana yaba. Ye da say. Abusuafo adofo ejamfo. Na wono mo hia na wo twede de sronko. Mame Amma Busia. Amanyofo mpanimfo abahapa ko na mame nsan fro simpie ye wo menifa so yi na mini nkomo MPP amanyokuo no tetena ni ya ba ye nyina wote ha ono ahunu se brichie abo amanyokuo no sanse wo mpanimfo bi tese ya wo mota amanyokuo na chi a wo ka ho bi na amanyokuo ne ntotoye ekoyie yedi kan ni mpanimfo bi adi nkomo na tetena ni wa de me nkoda mi musa se ma meti ase no the contribution to the party and say chairman pacho mechiaw anumre me pese yedi ma me ho nkomo kakra yenim sa maame na owa amanyo nsem mu nti MPP amanyo ko wadi mu ntintiman pa ote ase no niama ba na yebetumi akase wo ye ya abo amanyo ko yi se baby ai ne fie ha ye na otwede yi haya na odejije party no tata na otwemienu bia na ebihia fie ha eye efre bapak e kan bapak I just say Brownhafo Patriotic Caucus of the MPP utun fie ha si so say na otwemienu bia be meeting no fie ha na ye ba ya betra ha sa free be nonson akosi dubako ansa na apon mu bia akofie ha na ede tete party no titru ne Brownhafo nkrabata no na wasan so ye national first vice chairman of the party under President Kofo Eba Bidru Ansana bekra me mbesi na nan mesum be ye national first vice chairman na antama asem de ye ka ye contribution towards the party there. I was like me bekra notebook na ma recite amaw enti no ane se waboa krono ama yagina yipa pintin enye ye kra nya ne seso no I was like ye be predu se de ye nsisi enti antama asem de eno anu omanfo bi sina oye straightforward na oye disciplinarian ebo amanyekuo no oye ebo apa se obi ye mfonso na wantimi ansebre wa no anka nkyere ne se de wo ye yinya onim se ye anase if you beat about the bush onhu ne bone a waye ne mfonso a waye bantema de obi bi asebre na no aka kyere se de wo ye yi no enye se be ya obetimi asesa ana obe nsakra wo mu ye da sepa na se chairman eno na ye ne no acheche nkomo efa ante abaho ohwepunuti ha anopadi nyina na ha ye ma ejaye mu na mampanyi ne na bedi akire ene wo mo ahokafo ebetena ye ema ye fefefe mrahye bedwafo asoafo MPP amanyokuo ni mu no nipa pi na abaha na nanom hemfo dodo no na abaha ne nyina ne se wo beka abusua ho na opanyini National Road Safety Authority nese engineer Osafo Adonten enso no National Road Safety Authority opanyini a wono na odi wo mo anim eno no nti one road safety for na abepiem e wa ha no
Yeah. Henti. Engineer Osafo Adonten. I don't know. Sorry, yeah. Ebe kwa ekyire ho na afei. Ye ne abusiafo edi nkomo. Boss ade ye no see ade ye no sabi my friend say how are you sir? I salute you my madam. Yeah, when where were you? I'm sure. Ghana for akyire odopa. Wei eye na watch da na abusuase. Nyankopon ye adwomo a. Oferiso bosomene da etoso aduonu nsia. 4 courts of the State House. And na wode ma me beto mpem na adofo ne ajanfo nyina abehwe nani achi. Na adechi a wode na kwa wanchi sanse waye wanchi de se kronkron. Na wakwa kata neti kura. Yeguso ye di nkomo. Mami fra no pa me ba ye me hu no waye busy sa. Ana wo service sa. Ano ana na waye busy sa. Kachome na nampe mu na dampa mu nti na maye busy sa. Nana eti ase no what say. No ye nana ba ko oda musronko. Oyo obi amame. Oyo obi adamfo. Ye ne bonko mo se ye nya ye tupen. Otu yefo. Ena onyansa ne memory so kai bibia ne nyansa de be ma ye ne akwankyere a obekire ye no nti e ma oye sonko kra ya hwere ya downfo ye maami ye bibia ye nana ebusua na hwere etire ankasa nanso enim se nyame kan ye ho ena nyame so mrenti nyame na afre no ena owo baabi penti ye wajwe church ye ware mu se baabi owo na ye panti eno na ewo ye mu na ye nim se ye de inchechere ye pani odo eni nyansa ode boy ene mayonko ne ekuo a ode ye gyamu nyina ninti ye nim se ye be strong and live in your money legacy na continue. Yeda sepa mame nkofo from so eho odo ne ahobrase akwan so enti ena wonom ewa ha ohun se ma eni abre abusu eni abre mame die enti a wo ha ne grandma Auntie Amma Busia enti na ye nyina ye wo ha grandma tia se no what to say. Oh grandma Grandma, wafa ye nyina se ne nana no. Na me dem nya dru happen na say mama den na wine this. Na yasre onye yimu onimpa se me ndc ni. Enso me ba oje me wa etu. Enti odo enti ne wo hanom no. Eni grandma ho nkomo kakra. Oh, me de grandma de akabi na meka afa no na wakoya Obaatanyin oda Busia na wanu kana so politics mu no wadi akotini prepare especially ruling party MPP mu no meka say dupon kese na etutu Busia no ene Ghana nya kakra meka afa no odupon kese na etutu every oman Ghana mu ene amanyokuo no emu daddy ye mame ha kakra ye ndi nkomo Yeni Obaatanyin hu nkomo kakra. Obaatanyin hu nim ne sei. Sere eni asino no sa president Busia nuaba. Ha, wodi ni nyina to nchen a. Meme de osai kufo akoto osi sehre. Oye me maame no osai masse prekope. Ne ba e friend abna Busia. Bra panyin a medina chi. Wari abna ente Auntie Amma akosia ne yonko pa so ne me maame ena ne ba enso eye meyire ente oye masba akopa ye tete ne nchen a nansen wode adan na ni ahwe dan ente na me wo ha ti me wo ha free ben na otwini ene ye de wo fie ha ente na ye ba ya ye bejam no ebesom no ebija ne kwan Eda se wabeka abusia ho ama no aye
Kama. Afisiapa. Afin komache. Yeni grandma hon komo kakra. Thank you. I didn't know him for grandma. But men and I don't know. Your family Busia. In fact, I'm so impacted. The wono media akame kakra. And as we all know, right? The whole entire country as a whole, everybody is a big trauma to us. And which of course we are mourning a great person as we have lost, right? In fact, or a matter of all, and the matter of even in political sector has suffered a lot. But in fact, I've lost control. But I don't really say much. What I'm also trying to say is, the guests shall live with you know. Will be to fill that vacuum, right? That's the most important thing. In fact, we wish her well, and everybody knows we call her mother of important way. Say in a political dispensation, everybody soup out to her. Mommy, this is my issue. Mommy, this is my issue. Everybody knows the whole Ghana. All that people are saying that in fact, a whole country has lost a hero. We are full Ceremonian. Let me put it that way. In fact, we are praying to Almighty God to grant a befitting and good place for her to live. Thank you very much for coming. Thank you so much. Thank you so much, Nese. Yebuswa yedi enkomo. Yebusa. Nana etiasie no. Nese say okay. Titus Glover. Eso waha. Si akacho se ma metiasie no. Na oye manwoni pa nyanchen. Nti na manwonfo no wo nyina wa ha. Na me hu se Honorable Titus Glover okuta buki baako. The bitter sweet pill of politics. Amanyonsem oda ewomuo. De enwunu womuo. Ni nyina na ma me akuchire no de agu krata yi mu. Me ne no ni enkomo tew. Opanyi me mo akwa ba yendi ma me ho nkomo kakra. Menim se wo ye manwoni se de ono nso no wo ye manwoni no. Edia na ma me ye na manwonsem mu a. Ye betumi aka se yenya ne su bi da bi mu. Ene awro kame efie ya me fie onza kwasi ba me nchen ah sorry ya me fie me dia trentwe wa ha e wo mu ana makai no na maba essence politics no e adwuma e generational ye didi so enti akwa na ekodi ebi mu so a na ye de chirima dia maye ade ba kwa me be kai no efutuo and I've benefited so much and that's it now what can kichiregu a ye di ni ho dance here so te ha as a mother political tolerance amanyosema ye sisi ye ni ye ho abotre se me no nya adwene a eni nkyere se me bie menum a that character assassination it doesn't help and the debia di ba ko ka chem se ni kwatai se woni obi nya adwene a and di natem because yetie so let your talking be issue based na obi owo akire nyina obayi ababi e di efiri so these are two things that I remember mother before say and now okay yes I'm lost so much and the mama for konya we so na me busafo and na kwesi yako yeda se pa yeda se ebusia na se yedi kogua na sa we eye Obaatanyin Amma Bame se wa Busia ne na wo cheda sonko a ekoso ewo abelempe biaya ma meti ase no na wote ye ne mpanimfo akukudampi na acheche nkomo maka woja wa MPP amanyokuom omai Ghana mu ema wotete wo mo na yemye ni na badaye ni nyina adadi abusua se nyankopon ya adom a April bosome de etoso aduonu nsia 26 April
forecourt of the State House. One more the man me betumpem. Adechi 27th. Obama no so de na kwa wanchi san so ye wanchi de se kron. Ne kwasi ada no na wufu som stronko atwa so. Wo hia me a eya frɛ me. Anoche wa ba. Ajwa se wa medase. Adom TV ye wadzo ye.